my hine a shefa. Ni fish yet you no. Okay, say ye Dormaa bono enemy free. Enti ye kasi kasem bebre a anhwa na ye ntimi anya se de ese ye no. Enti mesre omo anya ne sa for de bo. Omo si o de kakra at least niema a mode beko de de betwitwa ye ho ene ye kan ho asem. Ena me de to mpanimfo anim. Eno kra no omo si o da bi na nase ne budget enrusa na mesane mpanimfo akasa no omo si o. Eye de ombenya aba no monko na monkonkoye. Ene yesim. Ye kodru wa anajo. Yedu na mehwene nyina asisi. Red drugstore ba ko a ye Dormaa. To nro se be ya ade kye anopa metimi aye adwuma. Nyame adom ade kye na mehwene no mu na ho papa. Enso mesim ekwa bempredua ase. Eye Dormaa ahemfie. Animu mekọ na mefrɛ nana suma hene se maba bedu wama obi abehia yen de yakoda ba bi ayebeda ade akye in fact anwumre no kra mefrɛ ne sa mamre be kɔso yepese ekotwa but mwaye na amantem eba na enam de we na me ho ye me adura na manom ntina mafamu ada ene o kyerɛ sɛ mone sana hene enkɔkasa ɔno ena Dormaa ma hene tu ne sɛ onima mamre ne yi ana abakɔsɛm ne nti obetumi akasa ti ye hyase ye morning show efri Dormaa yeguso aye no a ena yeje mu ma studio one kan efi se na yeyi asontre se Dormaa man hene ankasa eba ahemfi no emu ankasa na wabedi dwuma bi wo ho enti yetwa so wo ho ena memrante ebi na wo hai Gabi Ernest ene team ayekoye omututu machines no se omode ekosisi wo inside ho ti abra omututu no memete ho twen se ometutu akọ inside ho na makoka ho na afi yaye mi wo hwa na obi ba na obefrɛ me se ba Kofi aha afi na amamre kese pa na ba bekoso na amamre no ene se esese yeso eja a eye adua na eja no na ha ne de omrante na tutu machines no but se wantwa emma ne nyefe na me si okay ti hwa me wo Osmo Pocket 3 ewo ho ena me yiye ena me sha ase me twa enti ba bia me gina no ena nipa ne san ka kya me se da bi de obeya mamre na nkasa no bebie ne car ne pono no wasogya no enti kogina ne sei ho ena obenya ne yiye manhu anyina ba bia na me gina na me ko gina ho me de me gusu a me twa abrafo yi wo ho afahye ye koda ye twa a omotutuo ma ebigu ye trimu na omoto me gina ho be ye sima ba konkomie no de me hu ya ne se itu atuma mawunu hwe bi o masum nyina mente hwe afi mani mu promoja si mani fra enti mimni ye kuri ye koye eni ye de metna kamu na me sio mu fansuo mu taa wo mu mame na me de to mani fi se mani mo hyehye me asegya na promoja na me de taa wo ne kata mani ye de me call Dormaa hospital asem no wa prepamu but aka se abusuya hia na ese me bo ama ne ye kire de asiye na ama me kire mu sei ekodru Dormaa hospital na ya ona no eden metiko emi ya na ya ona no eden enti omo sha ase wo me mpane ya be ma pen na akofom kakra ene omo se omo hwe mani no so ti omo hwe ye no na doctor for ne se aha enye kra enti omo frɛ Dr. Ofori edi amete ye no se o specialist wo nti omo frɛ no e bi o bi a omra ti a doctor for ho no hya ase e de
nsuo egu m'ani no so wɔn de paneɛ atwe nsuo no a wɔn si yɛfrɛ no irrigation to mo hohoro m'ani no so a na wɔn aka sɛ menkata m'ani mekata wɔn bisa sɛ mehu ne sɛn mesi ayɛ sɛ aboɔ gu so saa wɔn hohoro yaa na afei dr ofori baeɛ ne yɛde me kɔɔ baabi a yɛhwɛ ani ɔhwɛ yɛ na ɔsi ei ne mpaeɛ a ɔbɔ ne sɛ atuduro no nwura m'ani no mu nkɔ akyi nkɔka ntin na ɛwɔ hɔ no ɛfiri sɛ yɛni no ɛfa bi wɔ hɔ na ɛho ka a ɛha adwen nti na wahyɛ aseɛ afei deɛ ɔse ebi awurawura m'ani no so a ɔhoroɛ no a empie ebi nso awura mu kɔ na deɛ ɛwowɔ anim no deɛ obɛtumi de paneɛ awowɔ ɛtoɔ no atwetwe na ɛya ti wɔn de aduro bi gu so a na m'ani no ayɛ titiritii na ɔde paneɛ no ɛde eyiyi oyiyi na ɔsɛ ade wei deɛ ɛsɛ ɛyɛ ntɛm na yɛkɔyɛ scan ɛfiri sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛdwen deɛ ɔrehu no ɛhɔ na meka kyerɛ sɛ dɔkta na obi a mea abɔ me tuo wɔ m'anim mete ha nyinaa wohu sɛ me ho po me yam hyehye me wonsan koraa nka nkuranhyɛ sɛm bi sɛ o ɛbɛyɛ yie anaasɛ biribi na woka nsɛm sɛ yɛ ɛbɛbu ma ba mu wanhwɛ koraa na ɔsɛ o me deɛ meyɛ dɔkta nɔkorɛ a mehu ɛna meka nti saa berɛ no magraheb ne wɔn a na ɛwɔ hɔ so a wɔn nyinaa dan mu ani ɛna wɔn sɔɔ me nsa no mu fisɛ na meyɛ apaaba ne yɛ hohoro nti yɛhohoro kakra na afei deɛ ayɛ sɛ yaw no kɔ fam kakra na menka hɔ no nyinaa nkɔsi fi sɛ yɛbɛgya bi wɔ hɔ ewie yɛ na ɛsɛ yɛkɔ berekum ɛkɔtwa scans wɔ hɔ ɛne yɛkɔyɛɛ hɔ deɛ nso baeɛ yɛbɛduru yɛ na yɛbisa dɔkta ne sɛ ɔhwɛ adeɛ na ɔbɛsusu na ɔsɛ ɔno deɛ ɔnyaeɛ a kumase anaasɛ nkran ntɛntɛm yɛa ɛfiri sɛ kamera no a na mede twa no aberɛ a ɔhwɛ sɛdeɛ kamera no anim apaapae no na ɔhwɛ sɛ na kamera no kura me wɔ m'anim no a ɔsuro sɛ ɛyɛ ne ntɛm anka ɛbɛboa saa berɛ no mu na meyere nso afrɛ fi sɛ na pain na no ɛde nti yɛma me tramadol ne yɛwɔ me bi ne yɛwɔ me wei nti meyere frɛ sɛ ɔsrɛ a ɔmo ntwerɛ referral na yɛmfa me mmra saa berɛ no na plane nya ho ɛden me ankasa so no ma reataa so in fact anɛsefoɔ ne ɔmo a na ɛwɔ hɔ nyinaa meka kyerɛ ɔmo sɛ o yɛahohoro m'ani no so kakra a mompa hwehwɛniwa ma me mɛhyɛ na still makɔ akɔyɛ adwuma no fi sɛ 25 years Dormaa deɛ na me nso mɛtumi ayɛ at least nti ɔmo ma me ahwehwɛniwa but na ɛyɛ transparent ɛna baako si o sɛde w'ani na ayɛ kɔɔ na ayɛ wei no asɛm wei nso deɛ yɛmpɛ sɛ mediafoɔ yi bɛte wanhwɛ a na yɛatamfoɔ anya yɛn nti saa deɛ a obi tɔn ahwehwɛniwa bi tuntum bi wɔ akyire ha nti yɛnkɔ hɔ na yɛnkɔnkɔhwɛ nti yɛkɔɔyɛ ne yɛmaa me baako ɛna mede hyɛeɛ na mesi o ɛne yɛnkɔ ahemfie hɔ na menkɔnkɔhwɛ sɛ ɛduru hɔ na sɛ paneɛ no a yɛawɔ me no pain no wɔ fam kakra mehyɛ ne hwɛniwa a yɛ tuntumi deɛ mekata m'ani koro obi ehu sɛ makata m'ani metumi ayɛ adwuma ne kakra ɛfiri sɛ na ma wiataa so sɛ afahyɛ no mɛyɛ mafam deɛ biaa ɛde aboa mekɔduru ahemfie hɔ mantimi ansi fam meti pae me teka no mu saa na mese daabi yɛnsa mfa menkɔ hotel hɔ na menkɔ da kakra na ebi adeɛ nkye no a ɛyɛ afahyɛ no ankasa no metimi anya hwee no yɛafrɛ amabrako a na ɔno nso ɛwɔ Kumase a ɔreba nti obɛtumi aso mu na wayɛ kakra na ahoɔden ba matumi abɛtoa so afei adeɛ kyeeɛ a m'ani nyinaa honhono akata ahomakye no kyɛ sɛ anadwo no deɛ manna mpo
To see how make us say me tip pie me me but my say make us answer me need the ABC at least it make us answer the ABC at least my casa we say here ABC oh that be powder can be good nani ABC that be and yes sir me tibi me say hey Ghana for at least mo bi mfanya me na mia abuno for afei ebedu it fa kan ahoma chi no visa na afei mani no me ho hwe bio nye ba sunwan ebedu sunwan meda passion for ase call so komwa ma afei de mo frɛ pilot no sɛ ewom sɛ bi ehwe na yema nanso situation ninti enam so ema mo bɔ mo de me bedru nkran yedru nkran na meyire na ayi arrangements a doctor for abafie na doctor ba ko ohwe ya ni na no se o se mo ye den enti o de aduro bi gu so o se ema ba bi a ekuro wo bia na obehu se eho be ye kala o de gu so a o de ne machine hwe ya na o se ade we de ohu no ebe ya yempentem empe ba bi mfanko but enimani mu ya no ombe ye de ombetimi oye de obetimi so near the draw every 5 minutes bia I shall say there 1 minute bia near the bia kuso they call 5 afi there na ya ono eba form kakra ba idra na jwa mintimi na eba sa yese me katamani a niema mi hu no nsem we no me ka gya bi mintimi nkane nyina ebi wo ho a enye se ye de beto abonten ewie ese hospital bi wo osu ye de mi atoka mu ne ko ye bedu fi anwumra na mabisa nana se nana wate Dormaa hinenka e ho no Ewuraba ye ko si no so no eni din e Linda o ka kire me se wabona na amane na nana se owi afahye no pe metenenka enye se sika bi na me refi no but me say at least and then me drew her me hwe ni pete ha let me bisa say this could have been my funeral. If you say na say ya na mete say ya see tu kro ya bobi ewo nungwa ho ngwa area ho amani pa na ewu we ya na me say eh ya me do me na nanu nso agina machi if you say na ni nyina mu eko wie ye na etwa se ye kwa manane na fe Vancha mi se mapeja miti ahwesoro mi si mitrase a bi wo ho a mi hwansi ana mo jawo
yɛkɔ amanɔne ɛkae sɛ mede yɛ calls ne bi na doctor ɔbaeɛ na ɔkyɛke me eye pressure na ɔsɛ ɛwɔ soro nti ɔsrɛ sɛ nsɛm ne bi wɔ hɔ a ɔmo ka a ɛma me nte nti nkɔmmɔ ne bi wɔ hɔ bɔn sɛ na afrɛ me yɛ no aka kyerɛ no bi wɔ hɔ a na mekae sɛ baako koraa deɛ angel CEO na ɔwɔ hɔ ɛyɛ Vincent oduru hɔ osu saa menim sɛ deɛ doctor ne kaeɛ no sɛ ɛyɛ deɛ ohu yɛ o I don't know and na ne nyinaa mama yɛ basaa but na me wɔ gyidie sɛ mangu abra atuo no tooyɛ no menim sɛ nyame ɛwɔ biribi papa bi a ɔbɛyɛ ahyɛ na afei deɛ memia m'ani na mahyɛ keki mede m'ani ɛyɛ nifa yi a na makyia no ɛde managyi saa sɛ nana bɛtoto nneɛma na yɛtumi atu kwan akɔ akɔhwɛ deɛ adɔktafoɔ a ɛwɔ amanɔne ɛbɛka na yɛgu so ansa na afei deɛ yɛkɔ dwumadie bi baeɛ yɛbaeɛ afei yɛwura dan mu a menhu hwee bio na me sɛ nana mu ade no madundum light na ɔsɛ light nyinaa asi so sɛ na sɛ na nka right no koraa hu na me sɛ ɔnsɔ na waprɛse kɔ soro na de aba fam na me sɛ daabi at once na ɔhaahae ɛna ɔsɛ daabi me ne wo mpanyimfoɔ no bi adi nkɔmmɔ mekae sɛ ɔne bi di nkɔmmɔ ma yɛ sɛ ɔmbɛyɛ ɔmo afa mu deɛ biara de aboa yɛatumi akɔ Vincent baayɛ bɛka sɛ ɔne Dr. Kwaku ɔtea di nkɔmmɔ nti biribiara bɛyɛ fine but na baabi a m'ani no ɛrekɔ no nanase aha ɔka sɛ ɔtwɛn a ɔnhwɛ a na akɔwie bɔne nti ɔyɛ ntɛm ɛdi kan de me kɔɔeɛ mmom kɔkɔhwɛ ɛyɛ ka deɛ ɔmbɛka ebi wɔ hɔ a mentie bi fi sɛ ɛma me pressure kɔ soro ne yɛsan baeɛ yɛbaeɛ mu Dr. Kwaku ɔten baeɛ wobɛhu yɛ no ɔno nso su in fact ɔno ankasa koraa deɛ ɔno ne ne maapo ne Nana Samoa ne aberanteɛ baako na ɔka ho na obiara yɛ mmɔbɔ ɛfiri sɛ Dr. Kwaku ɔten deɛ operation ɛfa ani ho wayɛ bi pɛn nti onim sɛdeɛ teɛ onim ne yaw ne ho nsɛm ne sɛdeɛ siteɛ nti yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛsan ayɛ ne yɛasan akɔ bio afei deɛ abra a yɛbɛtu kwan baako no I think sɛ sɛ obi hu yɛ o sɛsɛn o ɛna ebi mo hyɛ ase atwerɛtwerɛ yɛ sɛ yɛabɔ me tuo yɛayɛ sei at once na ebi mo aba social media sɛ o yɛmmɔ me tuo biara na etuo na yɛtoo yɛ ne na ɛyɛ mfuturo ni bi gu m'ani ɛnyɛ nɔkorɛ nsɛm bebree keka nsɛm na me sɛ nti deɛ si yɛ nyinaa obiara ntumi nka bi ma me nti bi wɔ hɔ a me sɛ ɛduru baabi a mea metumi akasa ma me ho a momma me na menkasa ma me ho ɛfiri sɛ Ghana ha sɛ yɛtwa ntoro no wanyi wo ho ano a na bɛyɛ nɔkorɛ na Ghanafoɔ agye atom afei ɛduru anadwo a menna adeɛ kyee baako ɛna meyere sɛ daabi bosome ni ɛna mefiri Dormaa baeɛ Dormaa mpanyimfoɔ ɔnte ɔmo nka na onim deɛ ɛkɔ so na ebia na Nana Dormaa ɔnte asɛm no anaasɛ ɔnhu sɛdeɛ ɛteɛ anaa ɔmo ɛbɔ no amanneɛ no ɛka a ɔmo nka ne sɛdeɛ ɛteɛ nti ɔbɛyɛ video na ɛno koraa no ɔyɛ na ɔde atwe adwen asi deɛ ɔmanfoɔ keka ne nsɛm a ebi mo ɛma no akɔyɛ sɛ ɛyɛ agodie bi fi sɛ ɔne ne me da sɔre
Abraham abɔ kwatere kwada hɔ a menhwɛ hwee no mene ne wɔ hɔ ne nim deɛ mekom enti ɔbɛyɛ video Ghanafoɔ san ba abɔnten so ɛnyɛ nokorɛ yɛmfatuo bi a mmɔ m'anim afei yɛwɔ hɔ na Dr. Kofi Adoma baeɛ sɛ wate sɛ Vincent abɛbɔ no amanneɛ sɛ video bi wɔ hɔ ɔba bɛhwɛ me na ɔpɛ sɛ ɔhwɛ video no yɛyi video no wantimi anhwɛ ɛna ɔsrɛ sɛ mana na nkasa bio na ɔmfa video no ɛmma no na wɔn nkonko yi wɔ TV so na Ghanafoɔ nyinaa hu sɛdeɛ ade no ɛte ankasa na ɛba ne saa wɔhu in fact na abobɔ figures a estimate over $400,000 past 500 saa brɛ na estimate na ɛdi kan aba just a million Ghana cedis so Ghanaians should sit up they should drink water and chill ɛnyɛ sika ketewa enti and they should stop making noise sɛ ɔkɔbɔ video na ɔmbɛtumi de number bi ato dwa na mewɔ adɔfoɔ na adɔfoɔ ni bi atumi ayɛ mmoa ɛna meyere nana kyerɛ daabi ɔde video no bɛma na mmom si ɛkɔ srɛsrɛ sika ɛwɔ TV so anaa radio so deɛ sɛ n'agyapadeɛ a ɛwɔ nyinaa na ɔbɛtɔn koraa na ɔde ahwɛ me a ɔbɛyɛ na mmom si ɛkɔ srɛsrɛ sika paa deɛ ɔmpene na Dr. Kofi Adoma sɛ yoo wate anadwo no meda hɔ mekae sɛ ɔyɛ ɛkɔɔ ɛfrɛ ɛyɛ Sadiq ɛyɛ sports Obama morning show host sɛ ɔsrɛ no wate sɛ ɔna ɛbɛbɔ video no mo nsrɛsrɛ sika biara na yɛn a yɛbɛyɛ deɛ yɛbɛtumi will you wait you are shaking no enti ɔmo kɔbɔ video no ɔmo kɔbɔ video no afei deɛ Ghanafoɔ hu video no asɛm no saa sei na ɛteɛ ne nyinaa mu mekae sɛ asɛm yi siiɛ ɔpanin baako baa ha a na ɔsɛ ɔna ɛyɛ committee chairman ma afahyɛ na ɔno ankasa na ne ho mfa no na afahyɛ no ase koraa no ne pressure kɔɔ soro ma ne mene hwee nti ɔno ankasa aba nkran a ɔhwɛ ne ho yadeɛ na Linda bɔ na amanneɛ sɛ asɛm no sei na ɛteɛ nti ɔno nso baa sɛ ɔba bɛhwɛ na ohu deɛ asi na watumi akɔbɔ amanneɛ sɛ na kyɛ sɛ silaa no obiara nka ho hwee no nana na me phone no na mentimi sɛ facial recognition koraa nhu m'anim wone me password no bɔ na frɛ suma man hene ɛfiri sɛ kɔ a mɛkɔ nyinaa mene ne di nkɔmmɔ saa nti Saturday na wanhu me wɔ hɔ no at least ebi a wate nti mekae meyere frɛ no ɛna ɔsɛ nana suma man hene ɔmadi wo ho yaw ɛfiri sɛ wo deɛ yɛne wo te sɛ busua menim sɛ wo ne me kunu ɛyɛ ayɔnkofoɔ koraa ansa na wokɔ akɔdi hene enti anka asɛm yɛ siiɛ wo deɛ yɛmfa ne sɛ ɛnsi wɔ Dormaa ɛsi wɔ baabiaa mpo a anka wobɛfrɛ ɛbisa sɛ me nua no ɛte sɛn but menhuu sɛ wafrɛ mpo adan deɛ na moate wɔ hɔ anaa mo nso moafa ne sɛ ɛyɛ agorɔ no bi na madi wo ho yaw paa ɛhɔ na soma ma hene sɛ menni me ho yaw ɛfiri sɛ menteeɛ na abrɛ a afahyɛ no ɛkɔ so no Saturday no ɛna mehuu sɛ Angelfoɔ no ne Kofi TV ne media houses no wɔ hɔ ne Magraheb na mbisa Dormaa ma hene sɛ na Kofi Adoma wɔ he na ɔsi Kofi asan kɔ nkran but when misa no details no na kyɛ sɛ deɛ ɔka nyinaa di adanse sɛ na Dormaa ma hene nim sɛ deɛ ato me ni a ɛne nti mantimi antena hɔ to dɛ ba na ankasa a mesan ba nkran nti mana na ani ne ho yaw na nana sɛ ba afei deɛ mete yɛ bi makɔyɛ video sɛ ɛna nana pass mama hene kyɛw wampa ne kyɛw suma ma hene mmom na kaa sɛ daabi soboɔ no mɛmmɔ me soboɔ sisi a afi sɛ menteeɛ asɛm wei ɛwa
na ne tintini ne tietie mu ne sɛ ɛyɛ me ya eduru baabi no nsɛm ne bi a na mete na me sɛ sɛ ne nka me wei anka ɛyɛ ebi sɛ dabi abra yɛbobɔ sika no so na mehwɛ yaw a menam mu na mehwɛ deɛ ɛkɔ so no a sɛ ɛdeɛ nko a but na bɛka nkyerɛ wɔ hɔ a no maka nkyerɛ ne sɛ ade wei deɛ ɛfiri sɛ enti a ɛsɔ m'ani benkum yi ɛkɔ m'adwene mu ɛna ɛho aka. In fact, operations are more ye. Nsia. Operations mako so na baako kra scan ne de I say the akai de gisi agya na wo mu saa na ordinant fi se ba bi e wo no ye ka se yi a wanhwe a ebe wie no na asia kofa ha ofoforo e de aba. But any no intelligence say ebetumi ahile with time nti yenya no wo mu kakra na yenhwe ye tutu ho kwan ya ye de ebetumi bia nti na ye me de se nananom nyina ba minim se de asi mu begu so nsa fi se mentiasie afei mi wɔ hɔ a abra mi wɔ yaw mu yɛ wɔ akwantuo mu a yɛhwɛ me yadeɛ mete sɛ nipa mmiɛnsa ne yɛkɔɔ deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɛbɔ video bi na mete sɛ obi kasa mete ne no na me sɛ ɛnyɛ me CEO Vincent na ɛkasa yi ɛna afei deɛ ɔkasa ya deɛ ɔkɔ wie yɛ ne sɛ kokora mamfɛre sɛ ɔbɛsi ohwene so a me sɛ memfɛre sɛ mede aduro bɛtaa so na me sɛ hey Vincent me a me CEO ɛnɛ deɛ o company brand ho hia wo kyɛn me nkwa. You don't care about my emotions. You don't know what I'm going through. I feel now be caught in negative energy. And your money say, do you know how much has been spent? Tibobo figures, Nana figure na for fee. How not a tiny yawami nemunumu. Nana be a video back. One broadcast over here. I'm saying, Nana. Kind of for because of a video, yeah, one more soon possess obium renisika. Or ye video ni wie na ya abre for ba fie ha ohun say the situation net here o see a meye calls bi ahwe na onko a ntimi mfasa aka we sa Dr. Kweku Otiamboa but still I ka dan ni mu no so eno ye calls ni bia fro ni Ibrahim Mahama oti ya na o say Kofi Dabi meye enumu eno me line so oni me yire kasae no say na abre si ye no na munya plane man aden na wan frɛ me wo frɛ me asenka me private jet be ko Dormaa akɔfa na bankan ebi se nkofo fi se me private jet no luxury ti but ahokyere te say nti ena ɛwɔ hɔ wo frɛ me anka ba fa no dodo Abrantie we sma wasum Ghana. Come ba be fa no. O say mon send the account number. Afedi me to say me ira frɛ Dr. Kweku Otense. Me ne ye Opani Ibrahim Mahama kasa. O say obema ye sika sei. Omo aye sika no kra na enyanto account no. No send it. Picture na dia deposit o mine no send the amount no send the amount we let me say hey obi a
anka what is a doctor kwekwe ten se webo ano obi bo akro on mosumpo no what simple say obi bo na je sa akoye se kan enso mpo abra opanyi Ibrahim Mahama ebisa no si opanyi kan de edoso chance anenso manya bi me papa di bi aboa ebusuafo di bi aboa mi anka sanso de ma tonton de manya nti yenya say kra ye betumi akọ because omumma ye full figure no estimate ehwa o se upe kra hospital ho enkrata mo de amaye no metumi asende ama ho se ye woni pa ye gisa ne ma no enye Kofi tabi mama ya kan number no afedi emiti Vincent interview na efri se asemisi ye kra be pemenne minhu krata bi ampo minwa obetna ho na de ade kireo ewo ni phone so nti se upese unya copy sa o chew estimate no just ka say nana me ko doctor ho me hian krata no se be ya but no me how mu nti na me bisa say enti me wuya anka say na machi be edu baby a esese ye bompa ye se nyame be man suboni ato ya brabom na apanjensi a enye a etwa ye ho ahia nyina so ne ye ho se asanjensi we sana da so keke emawu ku ensem se de me kan me nkane nyina efise ye be koyenim me kwati a osi ye na binti America sana se mahu se obi a go fund me magra help ofia onim ka na ebo ko ha na oba ha te hwe ni video na oyeye na wa mo obi a mane ono a na ye na de se na dofo ene ebi a nipa wo mo dome ebetumi aboa enye na na ka so onye enti so hu so obi aya woni na na wosa o frɛ di nkomo mu nkomo anka betumi afrɛ nana ma who go find me na everyday na wa kyerem me kai sɛ maga video ye enam o fi hansɛm a wote Dr. Kwaku Oten baaye na mani ode be boy na mabusuafo ebisa sɛ na den na angel fo aye no si na me yire ka kyerɛ mo sɛ Dr. Kwaku Oten ya de obaaye mpo no wa yɛ sɛ Dormaa hema onim no pa nti obɛfrɛ no onne ya damfofo nti onne ne bedi nkomo na o mahwe de o betumi aye de afa ho na efiri ho no ofre na ba akobɔ na mane efiri ho ofre na onya no enti me kai se ekoba se enye nkomo nyina na de to badwam nanso pani na frɛ ye se enye nkomo nyina na o se da bi enye se bia but na ebi ka sa ase wonya hwe na o kyerɛ se da bi empo ba ye no wo ye se asem we de ese Dormaa hene ho enu echi ese ekoye police case no kure akwaye police case be pemenne di owu ye ne de ya chi suspect ya ye nu ne de ye phobia ho oten o won kwa ma ye nwu di wawu Ghana na ya I will never wish this on my worst enemy. Ebi kansem mesre adwuma we nyina ye bi but edan no contractor no gusu oyi kwan ko ene me na aka me dan onya nyiwie enti wo kasa mesre no ahwe ni ye na Areho. In fact, medda busuafo ahia wo ha se. Medda mo ase papa. Na mame na opani Ibrahim Mahama nso ase. Nyame nhyira. Wakoma pa. In fact, enya me nko aminim stories amaya. Wafa akire enamo edi so. Afre na mama nipa na akọ na waboa wo mo
meka sɛ mede to wia wo sɛ daabi wei mpo no wo sɛ na figure wei hwan na kaa sɛ yɛmfa nto abɔnten yɛ sɛ yɛnim o kɛ sɛ woyɛ adeɛ baako wɔ ha a wompɛ sɛ baako wo sɛ benkum bi ho wie na ebi de figure ɛtoto dwa nsɛm bebree menim baabi a ɔmokɔfefa no nyinaa afiri yɛ mɛda aboafoɔ bi nso a aboa yɛ na ɔmo mpɛ sɛ yɛbɛbɔ wɔ mu din na na yɛ abrɛfo nso nyame nhyira wo afia pokua nyame nhyira wo na ɔfrɛ ɔne ne kunu na ɔmo bɔ mpayɛ Dr. Kwaku Oten nyame nhyira wo na yɛ wafa mu deɛ na It's okay. minyaeɛ a It's okay. sɛdeɛ mefrɛ yɛ a meka kyerɛ sumama hene sɛ nana m'ani mmienu nyinaa nhunu adeɛ o menhu adeɛ ɔsɛ wɔ Kofi mɛnka saa wobɛhu adeɛ yɛ positive nso ne nyinaa mu nana waba inauguration waba vetting ɛnyɛ hwee woyɛ anka ɔbɛba nti twa so wowɔ nkwa wae ɛyɛ my mate, oh die. There's no need. There is no need. No question is me we are menim senka nipa bia na me hwɛ sɛ o mɛkyerɛ me ɔdɔ kakra anka saa bere yɛ bia anka ɔmo aba ebi wɔ hɔ a adwene ne sɛ o ba no wabrɛ yɛn sika ebi yɛsi awerɛkyekyerɛ yɛfa no wɔ nipa ho at least sɛ mehu sɛ to ho akyɛ dwuma a meyɛɛyɛ deɛ meyɛɛyɛ ne nyinaa no obi huuyɛ but menim sɛ Ghana mayi makoma mu na mɛsrɛ Ghana nyinaa sɛ obiara ɛnna meyere ase ɛma me nokwasɛm ne sɛ Father, please, you kindly listen to edru saa bere a ebi dwane It's okay. na anadwo ɔnna o ɔnna na watumi atena wei ho a berɛ asɛm isiiɛ boasi pɛ sɛ ɔmo post video yɛ ɔse daabi ma mo post a anyɛ hwee me kunu yɛ bunu ni me mma ɛyɛ abonofoɔ ɛkɔfa animguaseɛ bi ade brɛ bunu a ebi bɛka me nti mu obiara mpostu atumi atena asɛm yi so a bosome afei nana nyame nhyira wo